So for share roads, so ra kwasi amoakwata wakako PM wo public account committee animo na ni nyina no nsam a wo ka ene se wo machine bi a akromfo bi bebu one day ni fakọ ye bepem sabre enya de se won sa tumi aka sa ahyen no bambofo wo makoho wo munya no ye bi amfama wo mu se bi osomesi na benten ebu nchire mu Adom TV etwaso Kwantempon honsem eso owura kwasi amako ata nsem bi odato public account committee no anim ene se o maso ye ne bom homodin a se aban no nyema bi ne ehwen bi a yera ye wo maso ye no eso no anka wo monsa betumi aka so enya de se wo monsa etumi aka no sofo ne de adanse die krata akoto committee no anim se de beya wo mbehunu so modin nsem yakwakodan apose adwumayefo na wo mohwe no mu se ehwen no wo monsa betumi aka enya no nko a osofo hwe kwan ne kwantempon honsem so esan so de tudwa se wode nhwehwe bi gu akwama ombetumi ahwe na omaya fa na nyina mu no omatumi apesa ehyen yi ekira kwan osofo yi de sansim ye tudwa wabra panyi ba kwa ka public accounts committee no eho ebisa question e de fa sa nsem yi eho. For the vehicles, they were taken at gunpoint, and obviously we had to report to the police. So the regional police command, has been in charge of it. And the stolen vehicles, the two staffs were cleared upon the advice from the Attorney General. But we did what was expected of us, and the matter was reported to the regional police command.